fie dabana papini su sompa de ema ke fia pa Adishimamba etie for papa bi mi mo bibia ha e de moba sompa no miensa kase eboso na awie yi ensama hodo a atotodwa yensa somuo edoso pa no enna samufo adawro ma hono so waso no so kroje matna sie de na chese kase no a na awie mi ba bedomo sikọ na me de asum wei kase boyi every Sompa 90.7 na video case so nkransa yeni anom Sompa 106.1 FM TECHIMAN wa monso eji kase ya atituni ani ntue na nanu nyina etie kase bi ewo TECHIMAN ene ne mpatemu awie nya me nkwama ho odem enyumakwa binom ekramimu bomachi dom ewo sikafemu ena dane dabrano brano ye kase nyina nso etumi eba wakwem asida wie enkonfama 21st clinic the sciatica expert clinic of your time was say sciatica honsensam de wo mo ano mo ye hwehwemu ehunu ye enya anu aduro ntienei wo mo ane kofa bai wo mo nso ena yade se wanya bi na akọ nso a wo mo betumi etu ase kra emma biem awie aseda enko emfama wo mo sanso na gift import was say ene Ghana fo nyina mati asam de eba no se pragia na motokia na fidie bia obesa won so kra efri wo membia so no eno so nya hu wo mo a wo mo ebekra bi ama won so nsaka na hyehye wo hono de eye kama pa awie tiemie kase mu nyina no wo bete hyehye wo ho na won so se wo pe motoki pragia ana se won so motorbike na opede di udwuma won so sa ebekan bi kama pa aseda enko emfa emasa adwumakuo yi awie yi ensem a etodwa ewo akase ni mu no edosum na de obetie bi enesem yebewremu ewo TECHIMAN na TECHIMAN aban park ho nsensem a mfiem yensane nnededue ya akoye boachi bi din a chese etimamufo adwen ho abisam nsem no ene TECHIMAN mayor wakasa edi afa ho na de enti aka ho a akwakoye nsempi no awie yi medimu nsem enam abatanfo ne awofo ne ahwefo nyina nso afutu akọ edi amayense wo yoba na nya foforo na nyame adom na wosie wahwese obemma wo banu nufuo anu brano mfaso die ewo so pa hwan anodisa ensemu edi atudwe awie eno so beti mo nsem be yeseye yenuanu ye ma no mokọ twura ye hu sunsanso abade waye etwa mu ni di okitamu ene dosom na ekuo bi so edi wadwentwre edi atudwa efa bisi nsọhwetwere ho awie ubeti mo nsem ekuo be ni ensano de dosom akakre na mapane ho a making kan kase kwansom ede asom wei awie mi amaje penie na ensam wanyina midom asukọ ede amawo midin Abena Ataa GYAMFUWAAH amono wodi amono mamenye mre na fei ensam no mentase mako efa mu nchechemu emawo Sompara miensa kase mi frasia dia ene ne frasia mfamfri TECHIMAN bono apoye mantan emo na ye nyina nim se de be ya mputuduma ebetumi akoso nti ene brano bia no ya na ye ni abre pa ne mpanifo yi na yesre so mo ne yakandifo enti o mo hwe na wo mo moayem na TECHIMAN hama park ya eye park bia chese ebeto odwane pa ho ntoma ne ya asase nyantam se enyenom na no mewom na edoso pa no beboa
ama techimama etumi akonanim ene agoprama wom ba bia mrantie yi bedi agro woso no nso bi ewom chese no ma bebre nana nko musia ye nhehye no amana ye fefefe anso bepiem ewa techimama ne okopiem wasa bia no a wonso ani age pa nanumu enamfie miensa ene ne dedua yi ya ye aduru baabi na se beye ne ebewie ene ne obi nso ni buku otwere ye no se beyo na enumu enne ade achebia dwumadie so wa Sompa ha ani nsia chipo baako wa na champions da bi ya primpuntuo wo bi eso wosu naniwa ye wam awa TECHIMAN na Sompa so de market ya pay ye bewe se empuntu dwuma bi asafata TECHIMAN ane de aban hyase a wo yom na enwie ye no ye be se do mesika na ye be wuram na fe ye hunu de ntiam ama ya kasi be bibia ekodu ba bia na kwakwa ehwebu ada no e se TECHIMAN ba park mfie miensa ne enne de dua yi na no ana wo ne champom watena se ana se ne TECHIMAN meyo yanto nsa fro penikasiem na ye no ntwetwe nkomo se dia ne free so abate bayira homamu a ama se sie yi bayira moya bayira abofien wono ne manyafo kokko agye mensa etumi twetwe nkomo na wobisa meyo se meyo dia na esie na ama enam so a samre TECHIMAN sambiri no yenim sanka mo baboa ama de fefe yatumi awie peye kura na nso mfie miensanie yehu de akwakodrei na no na meye wo to nebo yi nsane makoma ko chiremu defe chiremu fenchem sikasam sesi a de adro no ye sika wo se asambire no TECHIMAN na wotimi awie ne kura na kwese se yedi dwuma bia yatumi so akwedi wo ho na nom kura benam so ama TECHIMAN tumi akonanima baba ye krabehwa ene wona opese oboni akomanyina nkobeba ho na afenso aba kwansra ma bibia tumi akoso eti de entamfie miense ne yenwie ye no mayo no wo ahene etwetwe ho nkoma ncheche mu mayo de ma ye no etiefo yentie bi face no ne niema ne obubosu nyina contractor no almost you face it's notable amount awunyanye ne ina paramit na contract no atene with 3 years ago no be around 12 million Ghana before project no shase no jump to 15 million Ghana na adwuma no cost wa ra ye be resume kunyano na contract no ne consultants they are base for here beto aba previous administration listen agreement almost free 15 million Ghana cedis 24 million Ghana cedis face no kwa o can see no so na actually say a summary with 10 million Ghana cedis and some yetime face secondary seat programmer or money sponsors of this program release one seat and to them in Accra na World Bank for money sponsor they are not prepared to say baby releases can they are to and sesi apa de wanana wokuremu se wobebua ama sika nso abane atumi awie saa project no enya de ombetumi ayi sika biem ama womonso ede ato adwumadie no so enu nti na saa mfie miensani a da so akonkom ho no meyo na chesetefo motene nkade etie bia no wombetu wana mo se de beya adefefo mo hyase no so no wombetumi awie amatimfo so yani age wo ho na mekomani mu a ene na da so ewom ewo TECHIMAN ne mpatemu na nda do se de ni afutuo nso akwa ma batanfo ne ahwefo nyina se wowa ma ba no nufunsuo nko a ma ne nom nufo no na ne ho antono ne no ana beboa amakoda no wanyini fefefe ebebo yiyade ahodo nyina e de afiri na akwam na sanse mo nyina betu odwa ewo bra wasana abusumi de dikan yedi kwasi enne ni de tosu duim wiase na yesi wa nufu ma abatanfo ne ahwefo ene matitru foforo abetumi ama abanufo amananom na pom de wonsema akwa anim no afi bia sana abusuni de dikan di kwasi ni de tosu du wo yisi wiase nyina wo mo bahu dawuro sade beya ya behwe na yama ye manu nufu
anom na wo so nya hoden na no mo na obepie mo TECHIMAN Valley View Adventist Hospital kesiam wo ho no a wo so edi dwumadie ni bi pa na nei wo mo ebodwa kesia tonsa de fra abatan ne yema menom apemfo nyina so mo mra metie nkyerechire fi se huhia papa ba sa wo akoda na pesa sabu onyini no hunu nyansa wo sanufo no ma ne nom na wonom no nim ne yie pam na no mu na nkitaonde ne nkomotwetwi mu ye ne senior nurse wo Valley View ho no odi ne dwumam Madam Vera antwi bafo atwetwe nkomo na wo kire mu de ehia se wo a wo betumi ama obanufo anom eni se mpowiase ne so mo yesi wo na first na boso ne da edikan di kwasi ni de to su du wo mo ebo hu da wuro se eye ehun su hia sa abatanfo ebehwe ye mani yie na ama mo nufuso ankasa ama wo mo anom enkwama ni nchechire mu a Madam Vera wade ema je no yentie bi na eye breastfeeding no aye ka ho asem no yenim se obebia owo a aduane a wosa abofra ne bi kan efa eye no fo eno no obenu ma ko se nkobunya 6 months na emom ya jiatum ame aka se yebese ye ade bi yensen na ho edema ye se ebi afini mu nyina no busumi bi ye yesi ho ese eye breastfeeding week eno no ye bodawuro efa nufusuo a edema emofra no eye mfasode a ewo hu eno ma ewo nufusuo no emu na afei ahoɔden nura ewo mu nti a ehia ema nhwehwemu ame hu a nti ewo se ehia se obi awa oba ne ba no fofida a yewo no no kofim so obenya busumi ensia enu nti enene ye de ye sa adwumade nti ye bodawuro na ya mankofo so ate asie se enu obi ha omatete no wonchenchen a omantie free the right sources nti omo atinka say yeso omanofo ebi ebeye sei anase ocha onom ne bebrecha ebeye sei no na ya clear that myth ni nyina ye dey afiwo ama omati ade na se yi na omatimi aye ama mfasode a ewo breast milk hono abofra bi a ye bewo no enya kopim se obenya 2 years a obewie no krakra ani eye Madam Vera entry bafo na motenenka owieye na osanchiremu acherensem twofo se ye kan se exclusive breastfeeding no kra no ase ene sen visa batanfo ne mame ne bebere no sabio asem kase ne bofo kakrakai ububu mu acherechiremu a sempa na asechire esiti ase de beya abatanfo nyina nso beti asem na mfasode nso kra ewo so no ye wuramu a eno nso etesen na no so wachiremu sade beya onso wo fofora obetimi adi san hyehye ne so na tumi aboa ne wo baketo abodoma na ade na bawiase no na Madam Vera woto aso no wachirem se emprempi no ansa nurse fo no so mo chereche sei a enya na batan fo bi kra di wate o mo mianwe ye ho mo ye nurse fo kra mo ni san hyehye ne so na so ya na obehyehyɛ ma me sa me wo me ba ma me ma no ensuo ma me ma na aduane ebia na adwuma bia me ye ntimi nya ho a na ma wakoda no so obedi dia me se me ma no eno dia me mfa nya adwuma chirem a enya dia beboa wo mo nurse fo no mo ye bi pa esan so mo ye binti o mo so mo ye ma o mo wo na o mo wo mo ma o mo su dis anhyehyɛ no su nti aboa wo mo enti so di ogina badwam na wo de safuto no ma batanfo aka enya ne ya na ba mu mo onimfasode a ewo so an exclusive breastfeeding no ne krakra mu no wo kire mu sei exclusive breastfeeding say wo abofra no na wo ma no nufusuo enko a abra wo mfa aduane anase ensuo bia ema no sana exclusive ne kire na say wo de mana onom ne frida ye wo no kopim so obenya busumi nsia se enu busumi nsia enye exclusive say frida wo no onom no fo na me nya busumi nsia ene na say wa ye exclusive no na mfasodie na ubenya wo mu no ebi ne se ebo abofra no ho ban efiri yarewa nketenkete ho ti se diarrhea cold sa mo yare because wo aduane na wo de frefra onyini ye no nafu no esua nti esa na de yarewa nketenkete bi sa de ebre ne ka ho nti ebebo no ho ban bisa enumanya na amana pom no SCP obenya ahoɔden enso so ni nyine ne beye fe obenima de ni development milestone no eye kama eye ebre no bra no said abofra ye wo no fofra on na hopeches ana ebedu ebi obawia wey ani nchechire mu exclusive breastfeeding no abatanfo ne ema yesiso aye wo no asechire
ena Madam Vera entry bafo dini juma senior nurse ewo Valley View Adventist Hospital ewo TECHIMAN nti wa yero ho se obema oba no nufuso nko a amfa duane tuo bia nka ho bosumi nsia na no ebebo ma oba no pomden ne na adwemu abie na onyina wanyiri from na ye fe we nyina etodwa ewo Abraham breastfeeding week ni nyina no nomde ni nyina bawie ya omubodwa kese eto nsade fra abatanfo ne awofo a na wo mu etu omofo wowura Magnus Nazo wano so ye nutrition officer ofri TECHIMAN head directorate wano so abadwumade na sibi na okire mu se eye ayanhoho a mema nyina ka ho ezie nyina na yewo enti abatanfo a wo mo so age tum na safutu omanya mo fa nkwa ye adwuma pa na ebeboa ama chesase tinam ne yawo mu ayewo no yama no so yebenya yama no koragina yade bia ntete oba no akodabo ade ni ba wi so ahwe ni yi a yade obeyade hawo a ya sabia obekọ no wankasa obenu hu se wo ye nemom di anesefo eni wi ase na de so mu bom dawuro no se wo de ye adwuma ebeboa wo obewo a wo ba no so no wo benyini abaye from a wo ha bia emma enti wono so esra batanfo ne awofo se de mo ba benya ne nei nkyerɛkyerɛ yi wo mo emfanya adwuma na bibia enkoso a kakra o kan ye no tiefo ye ntie ne bi emra na ya se akondi se no e be share mamefo a ye be ye nkyerɛkyerɛ mamefa breastfeeding no ayade a afibia ye no breastfeeding week na breastfeeding man said that the board the wure the nkyerɛkyerɛ mamefo no breastfeeding no ya ho se faso bebere ewu mamefo no ti breast milk no ama enti nufumane dia mfaso ewo sopa ra Magnus wono so ena motene nkanse wadi bi eto a Madam Vera ne die no eso no Sompa no mensa kase ena wasugusu awutie nom yemfiri mu apomni mu ne yemfa ye ni nkyeremu ewo nmasua ho nsemu beye se ye nsɔwe no a yenua no ye manketo no kɔtwe ye ho sunsanso na ba beto dwa ne de waye kifo aye no ene afibia esi bonso asuafo a ye kura omudie mu de mpempem asuafo ye twa omudie mu so de mpempem na abatanfo no bi tempenten kwa afidie po de se ye mpanifo no bi akopiem awasemdi abi abatanfo no bi asiu asam na waye ke examine se ni bi ni nyina no ya tete ewo manmu Sababaka na oba betron so wie na ho sunsanso results na setimi ba na ni grace ne satumi kan na woto na adesua so ewo entoaso school no na achese emu nsem na akwakwa ebebere ya som ya twam na sasam ene kwabi so ede nano atomu ebi wade sre ena fa adwenkyere ene se wobesese tete kwantempo bi wo ho nka Ghana waye kufo nsan kofa sa tete kwantempo ne so na emwa ye BCE so bi betwere wie ne so ya asese no ye hwe ne modemo ne ye fa ntunsanso emre no ekobe no Educate Africa Institute wo mo ena obere sansem atudwan awie me konoma ne so na me ne wura Anthony Kobna Director of Quality Assurance na fe advocacy adema Educate Africa Institute atumi atwetwe nkomo se omusoma di nkyire ni o na nya bia tete kwantempan bɔno no a mo kyerɛ sɛ wayefo ye mfa so no kwan no etesen wo mo ye nkyire mu rekob na wie timi nka me mo haba Sompa kase eboso me ya me so na wie no mam tesen ya dia domani na humobro ena ye chen rapa ya do ba dia se Educate Africa Institute aso ya what tesen dia boko jo awia dia ya fra wan padifo se sabi onuma de seni wura no okyerema so onuma da wo sabi sadi ya be se hun sansam afibia ye twere wie na hun sunsanso ne ba ye twabim ye kitabim na wofo ni bi tempenten kwa na bi ni muso na mo so mo chama adwen se tete kwantempo bi wo ho wo se wa ye kifo etimi san kɔ ekɔkɔ fa bisampanifo se san kɔ fa wo ye nchi na mo kyere yi tete kwantempo be ni wo rakɔbna menchia wone watifo nyina na memfa akonya so nchia mpanimfo ne ekoma ewo Educate Africa Institute enyina nso nokre this year ye kan ho asominu about time for bebre emofra na bebre na sabe omunkra tasem ebi ababedu ye nanim na about time for nso de ho nsem de ababedan ye ne Educate Africa Institute
na obekaya ena no ye ne about time for ni bika boom. That was last year ni mo last 2 years last year. But etoda only amu tu na mo edu ba bia sabe na akoya pupu obo na su na wakoda su kache omwa ade ne fo mu ho ankasa no na omo ho asan so de asan se inya eto aso bim. Sometimes we need to tell the law na emra no emfa no kwan so ye nim say over the years no you kind of saying you know and I am ma omo BC beka say why West Africa Examination Council omo e no mo hwe no omo de juma bebre dem emfia ne kwa ni na ne ma sesa no I think say sanya na wo kan tete atempon bi o ho no ma ye san kokofa so a ebetumi aboa obeka ya ne papa kwa na nkroma no ma breso de ba ye ne ba school Rollins abrene so kakra ebi hu bie no kra no mpono ye nim say near tools obako machinery tools carpentry tools we workshop ne ho ne bi wo most of our basic schools ni na say abofra bi esua dia na the practical experience no so no otumi anya but ebedu ba bi no ye ma bibia kokoye ne find the root learning na akwakoye much more of say yes anye utumi yire no hu ta kese pa ni abon sema ma na abwaje no so eno ni ade a edu ba bi no na meka se ha drink kese pa na waik issue over the years ye meka se we issue the criterion reference examination sabi ye nim se the non-reference grading system the non-reference grading system no eno na waik eta issue but this year no why issue different approach. Becca said the C9 grading system, that is the standard 9 grading system, and no why issue this year. And to me, I say, sir, and to me, I can't send the breed. I can know, and can be 95. I assure, sir, Sabi, Sabo Frano, Ebena Aggregate 1. Na anasa onya ebi a 90 a nso binya 1 but obubu bi free the non-reference test ne one issue curriculum benchmark no this year they are using the statement sorry I don't know omo minia can omo use much more of say sabi and Quran grouping method and omo use nti omo betumi ahwe say the first 4% of enkwala ekokotro ni nyina no saying ena omukoye nti nkwala first 4% ni ebia oba no kla to minya 90 anasa onya bia 92 but because of say first 4% no ebia omomutwa dodo no edos nti oba na ntumi ma machine in this case the first rank issue non-reference test na and to be a call ebia aggregate aggregate 1 but this year no you issue the standard method meaning obeko aggregate 2 so any money na ya there ama grades no then form and about time for ni be so allergy many unu kasa no be allergy say o dey kan kokoshe no results na osan so ko eche so kwakoshe bi na ne onya 1 and 2 no asan so adami e dey akofo ne na sefo o say nyenti e ka provisional results no no because never between us somebody to na yan but whatever way no any Certificate Africa Institute whether a non-reference test approach or the standard approach no you make a buy and adjustment and you make Ghana Education Service and you buy on contract right no you know and adjustment say on the issue that approach you share me say omo modern say you quite minimum the National Talent and Gifted Identification Schema yani Certificate Africa Institute ya konye dia ba ya ka senka ban emfaso no and can no and also faso example American say ya mabi no ma ye nuano ma sabi o me footballers yi migration no ma twemko abedi pele no ma twemko current for ya sabi Messi no ma ni Ronaldo ni say jaji o mo we dia kwan wo tumi English SBS no mo tuni ana mathematics bi science bi o ti ase no mo tuni ya enka e mo abrabo no nke bia o ti ba bi kura sabi o ye kaya ana se o ye boy now so because of say omo honum no assessment method no
almost said the talent and the gift and it will not more identify what for the right panel. No, that is how the new curriculum since 2019-2018. Almost the 2 years and practicing. So I think we should go back. Say our nation, young conquer the national standardized test. That is the first in the basic two. Young and social, young from who are then by the or could do class 4, class 6. Then I say from 8 GHS, means a good. About the science subjects are good. And I say biomedics now. A good. Gifted areas now, also good talented areas. Akwala good, so that young common now a dime back could be here in country. I say, Monconco Trump, so say, now me know Castle Sibia, and what Akwala will be our son, you know. So Akwala and we are there for, and I shared the whole school. If you are 9 classrooms at a 4, you are thinking I have Mr. 7, or also be a church 4 Aboma, our India classroom now. Sabi, a chief for crowd one bit to Yatamba Betcha, but the same way, no, so no, one year cassette, and Kalani never come never down back, one which set up a tron session, and I'm motioning now, side down at the end and HSA, a Kalani good, and also me good, but you mean say, Sabi, quote unquote, you're on Sunday a cassette, examination, flavor the food, I thought that. Obi a one more to meet you in the town area. We do so I have done to no one to young to the Quanian. Not just a Wakawan on Yadi. And then the Nema is training natural and say the critical approach. Send your Koran and Casadi not doing answer questions. That's just a batch of it to your baby and over to your baby. So, as I am Lenti, Nemetuasia, Nadia Musuno, not as BC in so John Cran as a young fruit no. Lumia, the national curriculum and a church of BC in the Crown LC. Now, Yakofa, Rebecca say the NST, that is the National Standardized Test, and after National Talent and Gifted Identification Scheme. I don't know what you this kind of say I can collect a good talent and then a gift. Yankupa will be more the bath now you can be ashamed. A lot of people have gone through this. Yasha one brother, direct or indirect, we could come up, we will young school, and cannot yet do me come power, yet your mom. But because of so one to learn certain subjects, you know, Nabra said actually. Yeah, that's it. Team Stakobna, ya better that on Saffron and Komoi, Yadomosikopa, Mian Fancy, Medasepa. Enter for Rura Anthony Cobner, and I attend in Kano Educate Africa Institute. And Wodini Juma, TBC, Trane, who direct train results about for how Biomasian Ba, Obadia, Yasom, Obadia, your chum, na ya Timpent and Quanon, or Musu said, a bayan Kawanin, Ukrainian through a Kuran, Homo, dear, Bionim so Homo, Yancha, see, Niantin through one no Nina, when you be pa, na what their bonnet bra, and you'll be a can as a career day, or shall necessary for so benyin no na sebi o what nkwanchen a ye no mafofra Sompa 90.7 kase gift import awie okremimu na kase ba ye na unimbiribi gift import se opa praga fofro na motoki na se motobasa na ono omembia so de ohia bi obekra e de abrawo school proprietors amope school buses ni nyina fridges ado ne ntoma ni nyina odi mu dwuma no an se afidi a ope no wodi sika ni mu fama no a no de wafidi abrawo se motoki se praga de bebrawo ba na afi so no baba beji de aka we yakwanya kase enti so ni je hu anu an se ofre 0541 370186 21st clinic the sciatica expert we obebo machi don papa 15 branches yeguso ebie sciatica no no an mu yehwehwem kofa ba ye ehunu bia nyomo a nkene ade sa no ekum dodo na edi enya pa enti onso to asinti na twon no se yakoma yade ne subidie stroke yade ne nyina to na pinchen 21st clinic no ento asiam fama wo ma homa ni 0540311311 enkan wo ho kumansi ye wo ho TECHIMAN NKORANZA new market kwano so Eben children's park no enti wo ha bia no a na wakwa GYAMFUWAAH se wo ho nom nyuma kwai na ebo ame so mimu
ba no sika fam am de kasie ebre wo kasie bo na esimi sori na na adwa de Sompa drive ato aso e de amam na awie Sompa kasie de manseda pie sie nkonfo bibia obo aye na kasie gbe etumi eba wakwan mu awie di ameje so age Abena Ataa GYAMFUWAAH amono wodi amono memammo enitia adehye